Raphael Agyapong yɛ lɔya, na kyerɛ sɛ ne bra ne Owura Kennedy Agyapong, ne nua ketewa Raphael a ɔyɛ lɔya. Na wohwɛ ɛyɛ Pastor Love nsɛnsɛm a aba abɛto no a yɛgyɛli no wɔ ɛyɛ Nsawam prison 4 years ɔkɔ akɔda mu a, na sɛ kɔ abɛɛku de appeal bɛtoo fam sɛ anka dwomtofoɔ no nyinaa mmoaboa sika no na yɛmfa nkɔ yi, na ne yere ankasa anim, ne ex wife, ɛyɛ ɔba pa Kristi ne mu tintimma, na yɛmfa sika no mfa nkɔyi no. Ɛnɛ lɔya a wɔno onim asɛm no atifi kɔsi atɔeɛ ya, onim head to toe, lɔya ɛyɛ Raphael lɔya Agyapong no, wɔne na ekita nsɛm no, onim nsɛm no nyinaa. Wɔno kyerɛkyerɛ mu ɛkwan yɛfa so a ɛma sika no ebedi ɛyɛ Pastor Love nsɛm a ɛno nti mmara ɛdi n'edi no. Mientie lɔya Agyapong. Eti Sami twee ne ho na Love kɔɔ Magio no, ɔse, "Ei, na wo nua de kaa yi ba, mɛtumi ayi ama no na." Ah, wakɔto format, wɔte nkɔmɔ no a, wakɔto format wɔ hɔ. Because ɛka Sami nko adeɛ a, ɔno onim Love no too much, ɔmfa ne kaa mmerɛ no. So nti Magi ɛna convince Sami sɛ Love sɛ ɔbɛyi kaa ama oyi a, ɛka a ɔbɛbɔ no yɛtua ma na anaasɛ ɔtɔn a na wate ne sika afiri na afiri mu. Ɔde yɛɛ de ama yɛ. Ɔconvince na Sami kɔɔ America. Nti ɔkɔɔ America na ɔkɔɛ na Magi de pressure si ne so na ɔde kaa ne baeɛ. Nti ɔde kaa ne baeɛ na ɔde brɛ Love no, ɛna Love so ayi kaa no, I think sɛ saa time ɔsɛ yɛ 48,000 Ghana cedis. 48,000. Ghana cedis. 480 million sika dadaa no. Saa time no exactly, saa 2016 or so. Okay. Or 2017 na ɔsɛ wɔyi kaa no saa price. Ɛna Sami kaa sɛ ɔmfa nsi sɛ for sale ne yɛnhwɛ adeɛ. Ah, time biara Sami bɛfrɛ Love biara, asɛm a Love ka ne sɛ kaa no, obi a ɔbɛba ho biara sɛ ɔbɛma 48,000 cedis. Ah, na meba o, na eyi ni sɛn? Yɛyi ne 48, ɛna Love sɛ obiara ba ho, asɛm a ɔka kyerɛ Sami no, ɔsɛ ɔbɛma no 48. Ah, quite smart. Sɛ wohwɛ mu a, Sami adwene yɛ ne sɛ, ah, akoa ɔpɛ sɛ ne nagye sɛ tɔn ne saa deɛ a na ɔfa kaa no. Ah. So ɔhu deɛ ɔyɛɛ no. Ɛna Sami frɛ no sɛ ntɔn kaa no, gyae 48,000 deɛ, gyae me a meba Ghana mbɛtua. Kaa bɛn na sika a yɛde yiiɛ no, obi aba ho a, sika a yɛde yiiɛ no ano sɛ obetua? Kyɛ sɛ ɛnwanwa. Ɛna ɔma afɛ ne instruction sɛ ɛma ne nfa ne nsa nka kaa no, ɔma ne nsi hɔ, ɔba a obetua ɛyi ama no. Na ɔsɛ ɔkɔgye bosia firi microfinance hɔ na ɔsɛ meba a, me no nyinaa bɛkɔ microfinance hɔ na interest bi a bɛtɔ so biara no, I will deal with it. Eti Sami abɛduru Ghana. In fact, before so ɔba koraa no, ɔmaa ne nua panyin wa, wonim Bantama Parliament, Chairman Ntwi. Oh, Chairman Ntwi. Ah, Chairman nua ketewa paa ne Sami, nti ɔna na ɛyɛ complainant ɛwɔ case no. Eti ɔmaa Chairman frɛ. Ah, me a me chairman tuntum, Chairman Ntwi. Wow, Chairman, wow, Chairman. Wow, Chairman. Oh, okay. Eti ɔmaa Chairman na magye ne di n'akyi ansa na Sami aba. Eti ɔmaa Chairman frɛ Love. Ɔfrɛ Love bi a, na Love ma no story ebi wɔ kora, Love de yi n'asɛm ne na ayɛ ntɔkɔ phone no so. Ɛna Sami na aba yɛ, nti ɔbaa na ɔsɛ, "Ah, maba na kaa no wɔ yi." Ɔsɛ kaa no matɔn. Ɛna ɔsɛ, "Ah, watɔn kaa no a, wotɔn ne sɛn?" Beginning ɔsɛ kaa no si garage a yɛtɔn. Ɛna ɔsɛ yɛnkɔ garage hɔ na menkɔtua wo ka no ma na memfa me kaa nkɔ. Ɛnkɔ. Ɛnɛ ɔkyena, ɛnɛ ɔkyena. Afei aberanteɛ si kaa no watɔn no, ɔsɛ sɛn na wotɔn no? Ma menhu baabi a deɛ ɔtɔn kaa no maa no na menkɔ busa ne boɔ no na menhwɛ deɛ ɛwɔ mu no yɛyi. Sam Kwame, ɛno asɛm a yɛka yi na Sam yɛ di Ghana one year nkɔlose no mortgage. Ei. Nyɛ asɛm ketewa o, nkɔlose no mortgage. Because mortgage no wo sɛ ɛyɛ month, ɛna sɛ month no so na nkɔ tua yɛ a, wɔn de penalty bɛka ho. Kyɛ sɛ ɛnyɛ asɛm a meka, ɛnyɛ asɛm ketewa da biara na akoya so ayɛ hyesaa. Deɛ kɔba yɛ sɛ na ɛwɔ sɛ ɔkɔ report case na yɛgya ɔkɔ, nti yɛkɔyɛ official complaint ɛwɔ CID headquarters. Ɛna Sami gya ɔkɔɛ na ɔma a ɔse chairman hwɛ akyiri ma no. Akwame, policefoɔ no ɛpɛ aberanteɛ kura sɛ ɔmmra mɛtwerɛ no statement no, yɛn na yɛ make effort sɛ yɛbɛnya no, ɔne ɔchairman twifrɛ no a atɛm didie. Odi n'atɛm aa o. Eti mi kɔ Kumasi biara na mpanyinfoɔ aba a, wo nua so mmoa no, ɔsɛ ɔboa no na ayɛ lɔya na akɔ yɛ tiri hu no na kaa yi yɛkye no dɛ nam adeɛ yi. Ti one day na nsɛ mede me mete kaa mu na mede ato radio so na metee sɛ ɔba. program wɔ mo hɔ baabi, Peace FM hɔ, I, I think so. Ɛna mefrɛ ntwi sɛ deɛ ɔyɛ bia ɔngya no mfa kaa mmerɛ kuma na ɔno atu kaa amra Accra, sorry, ɔtu kaa na ɔba Accra na yɛbɔɔ that case no so wɔ CID headquarters, yɛbɔɔ tɛfɛ no foɔ no amaneɛ ɛna wɔn bɛ lay ambush wɔ mo side no nti wɔn wura ma na wɔn kyee no ɛna tɛfɛ no police station na kwame akwaa no ada no sɛdeɛ ɔsi di matam na nyɛ atare a ɛhyɛ me ɛyɛ adwuma atare a awurade kam tutu bi maa no yɛ lɔko no na yɛkɔ lɔko no na yɛyi no boxer shorts no ɛna yɛde akɔkɔ hyɛ mu nti adeɛ kyee na wɔde no kɔɔ headquarters sɛ ɛhɔ na yɛayɛ complain. Ba because nansa yi a ɔne ne yere nyaa ne yere dada nyaa case no na ehu sɛ n'ano ɔya paa. Ɛna yɛmaa kɔɔ yi so firi Tesano na wɔde no kɔɔ headquarters nti headquarters na ɔkɔtwerɛ ne statement na wɔn kaa sɛ ɔma nnipa bi bɛma no bail nti me meam sɛ yɛn firi hɔ na yɛsi fam mehuu n'adamfo sɔfo yi wɔn fɛ sɛ ku tata ɛna baako bi menim ne din tuntum bi saa ɛna wɔn kɔ maa no enquiry bail nti ɛmaa no court date ɛna court date no yɛ charge no yɛ charge no na ɔba court bi a ɔsi metua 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 mese samantwi ɛba akra otum ba akra saa afɔ ɔsi case ko bɛsɛ ɔgya akyi ɛna akoa no bragi so much sɛ kwame ɔba ɔsi o wei case wei na sɛ case wei de ato atwene awie eti. Ah. Kyɛ sɛ chairman nso so nnim court system no nti ano ayɛ haha na mede chairman court deɛ wokɔ fam na sɛ fam no anyɛ adwene a yɛbɛkɔ so nti wo deɛ ɛnwɔre di asɛm no akyi ɛna chairman nso so ɔyɛ kumasefoɔ na ɔbɛduru nkran a asɛ ne fufuo bɛsɛe wɔ ayi kumase ɔwɔ sɛ ɔsa kɔ o awoba ahyehyehye bi sei kyɛ sɛ ɔntumi koraa Otwa kwan twa kwan twa kwan nti Nyame adaworoma na ɛneɛ ɔmaa ne testimony wieɛ ɔno na ɔyɛ witness ɛna Same adamfo Nana ɛwɔ East Legon incantation Ae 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 ae. Nana ahaa Same yɔnko paa no na ɔne ne yɛ ayi ɔno so ɛbɛyɛ na investigator ɛde Chama maa ne testimony wie no ogyaa n'akyi maa me ara me office clerk nti time biara yɛbɛfrɛ case no biara no na me me clerk no akɔgyina mu ama no yɛfrɛ case no a Nti ɔma kɔ gyina mu ara na last month yi ara ɛm sɛ bi na mewɔ Accra na mebɛkɔ Kumasi ba conference ɛna obi frɛ me sɛ ntɔkwa bi a asi wɔ Bantama no culture center gate na no kyɛ sɛ ɛwɔ kaa yi aho o ɛyɛ Pastor Love yi ne Charles Mantwi kyɛ sɛ ɔmo hyia biara na egya da mu. Wow asɛm yi deɛ ano ɔden nanso yɛnim sɛ still naa Ghanafoɔ deɛ adɔeɛ deɛ moyɛ adeɛ yɛbɛtumi ayɛ biribi afa ho Akra.